fie no eye otimfuo etuo efre ne Japoma eno na ankobia hende kokonje santase Ayefo yama mo nyina akwa babiem ne mfa momre nyansapo kasa mfonyini so yaba a yesa baba di enkomo biem na yaba yabere wa ho ti yenkwen na yenkoma yabere wa akwa aba na afi yemfa nkomobo no enhyehye so ntentem abrewa memo akwa aba nyansapo kasa mfonyini so buru ya be wadaroma na empomu ti sei nyankopoto ye do twedi ampo ase yabere wa ho ye dia ene de pese ye hwe eye akan din no ebinom ene ne nkyase mu nim se eno de eyade nyansapo yeguso a ye na bre no bra no anene de akekekemu a yenyoye no no yepese yeto aso mbeka de tomonim se mu amu wo obi no momfamra ewo fonyinase na yebeyi ano na de amamo yensa aka bi wo hanom nti ene no yebeto aso na afi yebodin na abrewa de ne nkyerase no de abre na ye de afiri hodo abrewa wadama ene de akan din na ye Ghana din na bi ena Asante fudie Asante fudi ya ena yesade bi nama ye pese oboaye na yehu ne menane no ebi wo ho na senkyiremu bi wo ho no ne abakosem bi fu afa ho a wo de amaye enso e de asoso nti eno anti na anananom ye nam sa akwanya da ho no ayo kwada ho ene na ye nhyase na ye mfamfiri edin a ye frɛ ne se aboagye de ese ibumema nai ese aboagye okoto aboagye koto na me fi se eye abrefi mum ene ye koto abrefi ye okoto aboagye so ye okoto okay afi yenhwe aboagye wa na eye oba no nso aboagye wa nkum okay afi yenhwe abrefi yedika aka dada mpo so okoto yenkwai adai kwasi adai murunkum o tie kura adai murunkum meboa jo ene nanu anu yenko adoma we yo baade no adoma minze mema no so bi we frɛ omo adoma ana mate se di ni me classmate ba kokora na wodi adoma be ma pa adoma simo wokɔ ne kreti nyame mfa ne krensie ne we mom de obaade ne no ka adoma chirikua okay adoma kunso adoma ko ye oforobo adoma ko oforobo okay edu edin ai friend say edu bra na edoso edu di wo pako edu di wo kopi edu ye obrempon na matese bi nso eye edubofo no eye edu ne na ni bia na edubofo no tete no edu no na wo ye obi a na oye obomofo enti wono ne ma ye kwenye ekuro edu amwa no ne okay wo se aha ye kwa enam ewo ho enam wo mu ko okum pese ne nkrantie afi obi ko ne se edu muwa ne ekuro edu amwa no se edu muwa enam wa ha mpa okay ono kwa hayo enti baby obekọ no ho no okọ enukun se enam ho pa ena oba ena obebo amane ti omo maye omo simo ne Thomas Wafo no ena omo ekọ yese omo kọ hese ampa se de edu kan ampa ye kọ enam abu ho se edu muwa ni nipa ni tu kwatena ho kora eduamoa okay wow na chese bofo no so na so bofo ni ntino abe ni din ni mras ni ba ko pa be ka ho okay edubofo eno no nti edubofo ti mo amode edunu mahu na edutwunwa no nso edutwunwa amorosa obi bebi sasa de ono mo nsa omoro anase no oboro nsa edutwunwa no na wo yubi a sede ne na ho ofesitie eni sede ni yeyemu ni ho si hia no na tete ho no morosa buroni nsa ehu hia
Mrosa na ye broninsa. Oh okay. Mrosa ye broni. Yete mrosa ye nim se bia ensa wono ma ma obo. Nemu eye broninsa. Ah, wow. Ba woni hu hia te se mrosa. Okay. Okay. Yankwa edu sei. Edu sei kwa abodu. Edu sei kwa abodu. Maten so se bi nso ye na edu sei krobo, eno nso. Krobo ne de, krobo edu sei. Wo fira Asante krobo ha. Ena ni kurom dine ye de to ano so. Oh, okay. Krobo nti ye ka se edu sei a, empapa mu abe se ye ka krobo edu sei. Okay. Na ise ni dipa ne ye kwa abodu ne mrane no. Mrane ye kwa abodu. Asma wo kan ya maka me ko fie bi mu. Na maame abrajima nyankopon hira wate. Oba panyin te se wa se de wo so fa obi ba ne tena yi. Se de oje me fe kwada so. 5 junction na one me tena na che se fe kura keke. Na ne kofifo na kosia mienu ofio. Ti omo de mimi kuro jaache ne kan ho. Ti no omo frame kofi jaache. Ebi na krobodi koye. Okay. Ti krobodi sei ono nko na Asante memu he ba bia na e frɛ no krobodi sei. Okay. Na edi sei de e frɛ no kwa abodu. Okay. Okay. Yonto so ye wo na mu. Abrewa ane yenkɔ adwubie. Okiti. Adwubi kiti. Okay. Ana afrakoma. Afrakoma ye. Oh. Na ne dine kura wo menum sisi a. Kisiwa nana. Ne mna ne no kisiwa. Kisiwa de so no so ye dine. Sa. Enu kisiba wo ba wo kusi. Na se ye de beto wo be ya. Wo ba na ye de neto. E frɛ no kisiwa. Okay. Okay. Ntina che se ye friend say afrakoma ntimi ni mna ne ntimi nye kisiwa. Afrakoma mra ne wo ho ne yure fi. Ye guso aye na kaya na wo dia. Kuma bi bakra de sa na mta de frɛ no. Okay. Kaya na dia ma every fe. Ye go onwura bi a wo ya amanyosem e wo Ghana ha. O Asante mantema. Obeye adwoso kra municipal aye council na se panyini wo ho. Ya fe ne yamoa ponko. Edin na mra ne na. Fifa ya amoa ponko. Fifa ya amoa ho. Oh okay. Okay. Anye na ye nko yenim every year. Every year the sound and jampontema. O sound ana jampontema. Ncha se bi wo ho ana. Enu na me chire mu se e na no a Sante hini nua ba anwanyi hini no be fa no ne ko wo ye no. Owo akola no wo ho no ne afire no sound jampontema. Okay. Ne bra me nana no ko gi wu mu ba ye no a odiri beduru ya no wu mu topro gi enu ya de akola mi ni esi eku ya wafiri yi. Nti we be free yi no e na we sound jampontema ye ne mra ne. Okay. Ani nanka ni din ne nkyira se wafiri yi no. Enka ye ne ye nana Sante himedi no nkyira se ne ya ye po obi o. Kunadu a wi adom na mire bi woka na bakwasem ne kire me. Kunadu a wi adom. Wono no na abrofo no ene Asantefo na eko no wo mu pay Asantefo na chechiye no. Wo bu be wura afie bi mu Asantefo bu wura afie bi mu na oba bi awo aka no a wo ko awo. Enti no oye ya abrofo no ewura ho no mema du na wo mu wura ho no abrofo no hu bibi te sa no wo mu san yechi Se oba bi ewo no. Okay, wo mu san yechi na wo mu san yechi no sa mema akokodufu odu no ena edom a na abrofo na chi wo mu di asie no wo mu koyi wo mu. Yes, wo kura adu ma ekoyi adom. Okay. Enti se sa mema du na edwane be hye fie na oba ne ewo no mu no. Wo mu na edom a abrofo no chi wo mu kosie ye no no. Wo mu kosane wo mu yi wo mu pie ye. Okay, na se nyinse na akwada na ebe wo no wakura du amedu na koyi dom. Okay. Kura adu ma ekoyi adom. Okay. Eno kuna du yi adom. Kuna du yi adom. Wow. Ye nana ma Sante ma nana wadawoma onana yebodin e de ka asem. Ye nto aso na ye nkoi afo akwa efe no sikafo. Sawo. Okay. Kile say na owusika. Nti afo akwa usike. Okay. Eje wo chenni kafo aka. O chenini kafo aka. Oh okay. Na wo chenni no.
Say, no na some wording. What do kakra wuntia? Ah. Eje no no. Eje bi de o ka na wo hu se di se ntia se na da won tua yo. Yenko. Yeah. Neni eden pa. Obekọ say we si akene ni osi so no ode te ho no kra no. Usuro no. So o ko da ne ka. Nti edua je eche ni. Akafo aka no. Okay. Na ni nua jiwa ne. Ejiwa onso ye frɛ no okode. Ade nti no ode okode. Ejiwa afo no we woni eden. Wa ka nti madwena kosi ajiwa bi so sesi a eni adin no eye wo mo characteristics ni bia wo mu su ni bia. Wo nsuro hwe. Enye me nwanwa. Ade bi wo ho na wo dwene sɛ asɛ wo de yentini kɔ kakra eji bɛkɔ. Nti ye frɛ no ejiwa akode. Anoma akode ebirisi amo a wotua ne nsam abogyebu. Okay. Wɔse wɔ nsuro tuo gye wɔ. Abrewa eno no wakofa asem de abetum we de eboa me kakra bi otu a ne nsam mmojagum mmojabum e kire sai So wono no ba bi obesie bia wo kire aboa. Okay. Se dua wo twe kura wo beche no na kwesi dua so etu no furu ni na ade na die gya nam na hwefom. Enti ebra wo be mana tabaso no ni moja ene etupite. Okay, enti otu a ne nsam mmojabum. Okay. Wow. aboa bi so wosene wo a na wosene ne ntakere hu. Okay. Arefo eno no ye kira se nso adesua ne namu a ebe yebua no ma bresiam korea otu a ne nsam mmojabum. Afei na abrewa a kire mase ye. Abrewa ne ne yenko ajare. Pon ejare. Minimum ye se ejare bi ani bi wo ho a ye frɛ no wo pon ejale. Saon. Okay. Japan so Japan ntra. Okay. Na ne nua na Japan ma. Japan ma de ahwene. Samum. Na otuo nso ene safo otuo na osafo eno nso otuo no eye otimfuo etuo. E frɛ no Japan ma. Otumfuo tuo bi ene ye frɛ no Japan ma. Oh, okay. Ampa makai. Eno na ankobia hende kokonje santase. Oh, okay. Wow. Na ese se di nye di nketo Japan ma no. Oh, okay. Me kai emre bi nanu o yam se me ne opanyini bi di nkomo. Enma me bisa no. Na ese me hu se kura obi. Na de we ese esi down so ne ade no. Ene me bisa no bo din ne de kire me. Se eye Japan ma, ye friend Japan ma. Okay. Abrewa yenku ye nimwe na ani adesua na akoto de baafo. Akoto baafo on. Okay. Eku de say enya Asante fuwedin. Sa. Ka na eku sika ai sika na mpedru na de ye concert tetewere no. Se panyin bi a wo ne ba na efre no. Wode ne to eku. Ne bra wo manhene no kware no a de nsa yesina na yire ne ha no a wo konsuo mu a oso wode ne nsa sika be ye ne nsa ho no ena wo kunu no ehuru se aferi wo be yi ba ya wo yi ne nsa ma wo bi ehunu ya gold na ye no se ne se sika da ehhehye wo be ye nti ehye ntuma mu a wonyi a ye se o ye nsesini. Eno wahene ne se ne mo mfre no ekusika. Oh, okay. Eku na mfantidi mpo na ase de ni. Yenku ye nimai. Echia ye oyi kwan. Ena achemfo Echamfo de eye ediri bi a eye ahoho a wo wura bi wo krom ha ye boni di na de ban soso mrane ana achemfo ba echamfo no kire se wo bi a wo hwe na sadi wesitie no na ho kekam ne ntime frem ne ne yeyem ne nkasa edipa we de wo echamfo de. Okay.
Nti so wode ban na ye de echamfo aso no so de a no agye mrani bi na ato no ato so okay yenkwai amankwa opam okay amponsa obeku amponsa okay ye wo amoakonso jampa ojampa okay ana amu PC okay ampofu twemesi wow ampadu die ampadu ye kwufuo diro sa na metate dado ampadu dado anom ne ade ode waso ampadu chiritwie okay ampadu mra ne de no chiritwie okay anime odatu okay ansa so be kaya ya na mete ansa sasreku ni mra ne no ansa sasreku okay wasa wohini bi kura wo denchira hene aha yeah denchira hene ansa ka sasreku okay entwie obuosi ayi anoche de yese konfu ya na yeduma no ubiri konfu anoche ano ana apia nso okubi asamoa omono asamoa ana kokote okay asantoa ana se asantoa krobia kotoko kam sante kotoko okay mienko asare nso asarbafo mum enye bedi ako asarbafo osari bedi ako okay na chire ekun bi ne nieme bi aha asare fe mu oyoye okay asanso okufo my classmate bi ode okufo date asanso okufo date okay esiama brefo tokum wanseden tokum brefo okay ana esiedu nso esiedu sechere na bodom nso eka ho esiedu bodom eka ho won okay yenhwe we ye nkran de dua mu esiedu bodom okay de twato kra na na mensa aka ne nyina di a edidi di kan no enam de ebe awiye na ye free ho da bi ekwan ba mu a na yakobi no so kakra yensa aka no ne no nso no yato aso de ama yetiefo ata kurufi okay arafo na chese edin ne nkyerase a mode breye no na ewom se me kasa me kan a akaba akwa berewa esubonten esu oyiri pebre okay chese me kasa me kan a afram okay enna fom kra ba ko mienu miensa enan enum ensia enso nwotwe enkono edudu ba ko dumienu dumiensa dunan dunum dunsia dunson dunwotwe dunkono aduonu ba ko aduonu mienu aduonu miensa aduonu nan aduonu num aduonu nsia aduonu nson aduonu nwotwe aduonu nkono aduasa ba ko aduasa mienu aduasa miensa aduasa nan aduasa num aduasa nsia aduasa nson aduasa enwotwe aduasa nkono aduanan ba ko aduanan mienu aduanan miensa aduanan aduanan eye nan ene aye ho adwuma sisi a enafom abrowa ho nya honwanwa se ubodin no na ode ne nkyase no ode aba ubodin no ode nkyase no ode aba ni ye ya ko school ku anim kakra ene mo amoko pii no ye ne yankasa ye di ade so kra no ye nim ne manane enim na se kire okofofo man no asante nwoma no abrowa ye wie edenti ene wo se obi hu ne din ne nkyerase edire nkyerase no ema ahoa okay ema ihunu wudi bra me poma yetimi frame achirefi poma achirefi ni kyerese onko ba bia wo kwahina aba abeto no wa kyerefie so no wa kyerefie achirefi nti woni fie nse okay anya nwanwa se udin no ne nkyerase no ti na yese wo so obi ahu ne din ne obi so ka kyem se meme de no aduonu no eye aduonnunu
ojo asese tio the friend no owusu a town brempo dua enu we be no batawa oti baabi a ho ni eni ntrase enu medi ni ntrase pa no abro me da ase wate nyame nhyiraw onye okese na wonto nkwanem na woma wanhoden ene nkwatenten ze da bia ye kwa wo kire fie die beba batu e wo fie arafo okofo poma checheku akire fi ye frɛ na Asante ngoma wono ne ani ni bedi nkomo yi na me nso me din de abusua pani owusu ade a enwunu a wo de ho bomia tese wabata nwunu rase na taban ne man ya nkan ensuo mo me no no ye mamu nyina mo when in now wow besi dan samio yan sa pray when in now wow besi dan samio